ena ye last Akwasi day a ewo Asante eman mu a meka se eye Asante nyina otumfuo wo se tutu ote kokoso sikadwa eso ene ye da eye Akwasi day a etwato ene Akwasi day a omo adin no ene atwam this February 1st 2026 ena Asante man anase meka se Asante kotoko hene obesan atenase enti efiri sa bire ekoyi de no a ohunu ene dwabo ya ekoso kese ya ene chato a asade se next year February 1st na se wo hwese ne video so no na wo hwese ne ahemfuni nyina asante hemfuni nyina na ahena omu nyina no esom Asante man meka se omosom sikadwa omosom se tutu Asante hena ahemfuni nyina betwa hyiaye esan se dientia omo ba beje yewura ensemu nhira na omo de akwa wura afefufuro mu esan se afini nyina no omo tena ase ye nsemu omo di ye ene ne keka ho ene ne ewo mu nyina ne asundwe omo hwehwe ye no ene ne ye da etwato ene ye 21st of December 2025 efiri sa abire koyi no ohunu biem this February 1st next year 2026 ena Sante hene besana atenase enti efiri sa abire koyi de utimi hunu se dwaba meka se eye Akwasi de kese a ene omo ye ne kese no na eye krabehwe enam so magana mampanyini ebabi John Dramani Mahama asiedu nkatia ene Asante regional minister a ono so efe na moako hene omu nyina ne chese meka se Ghana mpanimfo ni nyina omu nyina ba besom Asante nne omu nyina besom Asante hene nne omu nyina ba besom sikadwa nne na utimi hunu se na efe keke na utimi hunu se na eyakono keke utimi hunu se Santeman ekasa ahiniye yama ahiniye ne ahensem enye akono a wunya ne babia edise Asante hene ono na beti mama wo obekirawo ama hunu kwan abefa so a Asante anase Ghana akan ahiniye no se ne ebeye fe na ebeye akono ene na ya na ye kan edu babia se eyese kutu se bam enye mudie bibia sa na etie wo pese wo de no to eye tse ono ade so wo de ntoma ekobo ne de no ano midin ne amoro haye akofene media wo subscribe ya subscribe maye wo subscribe awia wo notification bell no se ne ba bia ye amamere no na wa turn ne on e de amaye afel we are share to all media platforms fama akofene media fa wo comment bra wo comment section na se ho no mo video no a me no ye kwa akohwe no na ohuru ne se Asante amamere ne Asante ahensem ene ahiniye no eya kono na efe na utimi hunu se wohwa ema utimi yodedede se woye Ghana ni woye akanni na ukurom wote amamere ne amaniase midinde amono mumi yenko ne yenko hwese de video no esitie na utimi hunu se yemfui ahafama akono keke yekoba de ho ente ho no ye de best ba besomo yenko ne yenko hwe eno
Merry Christmas and a Happy New Year. Your mom and I are very much.
Say the money, no. Didn't see a crew of Positivia was a man of Mobra. Nobody some Winsra. Said your mamma, money, and not a siano. I didn't see a pa and lay a bar. Or the monk was what a Roma. We ram and share. Another way for you, a rebel. I did hear my soul, I did hear what young Brazil my soul. You're a rebel, what did I say? Baba Shabira, was I doing some Israel? And no, I see you. Hit a bar.